Opambour aye freno Ebenezer Adakwa Jiadom Nation Prophet 1 One sense samba ye nyina asofo ni nyina kebi na so ya na eye prophet Opambour de wono ye last wono be kan na chese ye se pani dole na nsu asam wono be kan na fana ye nua ba eye Grace Boadu or that Grace gift her ba no a wo ya me akwentua me ye ne ho news wie bia me ko hyekwana na me su esu mu odin ye papa Opambour se eye abayua eye Grace won hia ne da wonim ne da nanso oti wuo no na wo hwe japade a sister na ya na wo se wo hwe niema sister na ya wo dwene ho won ti ase se de adwuma nko na wo be ya enti ebetimi afashiw se japade no e kwan ben so da be no ba system da be na nyame pagya da be no ye na wo susu se eye Grace Boadu ni sika na wonyan no wa frem na nega na man wo be hye obi sebe na nufuo ten enko Brazil mu uhu oba bia ne nufuo aye bebre bia ne to sebe aye flat na ye hwehwem ye na sanpa kro no e de na nufuo akogye sikaduro sanso na hu obi a ne to aye ten ono so eto no wo de akogye sikaduro che se nipa dua na kwa ne nyina ba bia obehu onipa ne ho a asesa kakra no na che se wo de akofre eye mojesika a wo de bone bra ma yenko prophet Opambour so ye yenko tie no wo de ma yemra sesia hwamami o ya bibiduro ya bawi ya wasi wakra hwefie wasi dia manama hwefie wasi hweja padia na adwuma ben kwana na oye no ere ade bibiduro pacha mantini dia friends mintini dinda mami Grace Boadu mintini dinda sama kasa matini dinda na wonyame nim na mejere twat mentini di krada ana mente da kra mente na duro bia konso dinda hwa kwan fa so ma me yafrim ade bia hyase enya dense ne po awie se yo fa kwan paso enya japade enya nshira e kwan bia be fa so biara obechawo enya nsemina ne aka mimi gira hai sa semsi ne ya de kyeremi se nko adea me nkoma sana ruade aka bibia kyeremi ewo bia hwe ababawa efia wasi onamu koba no ye videos no she prophet se fie ne be ya wade so onwoda ne fie ne be ya wade so wonua ni nua no mfa mysterious death bebrebe so for ni nyina yesikadu no onya de bebre mre na so bebre mre na so na no e ba obi hu nkwa na behu bonza spirit na kasa kire uradem o mra so no ana no wakum ana mani bi do amu no funa akwaji sikadro enti wo ba no fu egu ne no chenche mota wadro ene di nani enko brezi abia tutu na kura sika sika fin mo je fin ana mo de yeye obetima papa bon se ne wa wo pe beta wieye onyame de obi apama ntu betima ko turo tumi ya de wo pe but the end of you know esum eni areho onyame hu ya popo na mam ne wa ware odi fo mpacho ware na me pacho na ne mpran ye sofo so ne mpran sofo ba ko pacho ne mpran sofo odi fo sofo sofo otia oda sorry ya pacho sofo no so wayire gidi pa prophet enya no kre olmai da bia me pasema olmai pacho wa hasisi ya sofo no kokwa we yekuna prophet odu ana ebusuafo pamo sa omuko yekuna wode be kuna pacho ne menti ase olmai pacho wone sofo na twempra yes sir na prophet enya wade sofo no so wo yire enti maame de wuye no wo kwa yekuna wa frɛ na sofo mpenifo ene na asɔre mpenifo sɛ omo mienko to omo duru fie ana ebusuafo pam ne sɛ omo hia omo ko omo nim no sa pacha na se bibi sa de wonti ko yekuna mana yi to ye no wonde ma ho o de videos ni ade e ko kyerɛ sɛ maame no no ne no dabi yamfa nto nche once as yamfa nto nche because sasa me kase me ba mu adwudwa mu emwa anti yamfa nto nche ekwe ntwese amehwe
me baby eswa no na mahwe se me de befa baby na ensa de amanfo okwaja ye ekwenchwa na mbeso makra